Ɔdɔfo onyankopɔn hyira. Ene na so ni mihia from na siama anase story king. Emu bia na obefrem bia kora. Meje oso. Ene mo asem kiti bi di ma wo. Asem mato ni din se Ɛsono Ɔdɔ ene Ɛsono Ɔpɛ. Na wo hwɛ me ansa mebusa wo se namfo na wo no omunam no omo pɛ wa asem na so omo do. Se ya asem pekekede a ane meka kyerɛ wo se one omunantie no emu ohu. Munu se munyu abema de nya de metuma kasa abra menkan bakosem. Emre bi atwam abrantie bi tena ase. Oyobi anu bono homoden ankasa. Ifise no wakantim sese wo yeyie ensa no wawu. Enti oyobi a ne mre onfa ni agro. Na de chiesa e biade a wodwene ene se nyankopon beboa na de bechi no no bekwa akoye adwuma no benya sika e de agu no botum. Enu nti waka bibi se enya de obefa oba bia ato no so na oba de okofa no to ho so se kim e wo se wonya mrema no ono so sa mre yin so ene wodi peni sika yi nti nya de a obepa oba bia abrantie yire no ho ebre ne mogani onyankopon adawroma abrantie ba benya no ho so se tam abrantie nya no ho no na wa twa be 50 years inti dako no wote ho no wodwene ho se sisi ya miwu a hwan kura na befa sa ajapade ma nware sisi ma twa 50 years iko 60 years hwan na befa sa ajapade nyina ti no no ankasa dwene ho se bia no odoma nkoma wuo kura ama no kwan ama wantimi anhwe ne ba inti se saade a obekọ ba bia ye adopt nkra na wape oba baako bema baako na emu wobepe ne omani afi kakra ti okọ ekokoje nkra mienu e de omo ba afie no man nkra ne hu se ono de ne time onfa ni agro dakubi no friend nkra ne mienu na oka kire omo se okọ ba bi se 12 boss e kim omo make sure so mbehia na okagitia na 12 no kura mo nkura no kokogina akagitia ho donko na papa no mai no mienu o mai no miensa no mai nti bema na owo mu ne ka se mse bibi nkoyie papa die okoba bia o hye time and time die wodi so onya maye dia ne mepe taxi dia tino akwakohwe ade kuruntia papa emaye abrantie no efa taxi di kokodu ho na asema mo ka kire ne se ne papa koda da se abra wo tu ka na papa no so ebesi nechi oba no busa oba ne se na bema no we oba na se mo kan ne se ono die ohun bema no ti papa no bufu yie se aden waka kire ne ba se tam sei ontwen no na akora na ama ho abrantie no edan ni babedu kagetia no na ne nua ba no ene ne papa no mu ni ho ti wosan kofie abra o kofie no ohun ya ne se ne papa bu afu papa na start didi na tem chese wakeka nsam kire no no se papa mesro se kan wakoma to yem enye bo apaye ene se nka memma na mahun se wo mre de umfa ni agro na mehwe ye se umma no ami nim se bibia to enu ntimi de yem hihie ene ahopopo ene kɔ hokokɔ hweye papa no entie no abufuo mu obo akora na sun ewo no emaniti ekokopim edem abrantie na nkasa oyedin ena okokodae ade akyenye papa na sori okunyane oba no enyane bema no wa ma musika unyane bema no enyane abra papa no pusu na hu se wawuo no
na ne obeya ne se o so fa telephone efre e ka kire police fo se onu anka se kum ne ba abra police fo e baaye no si papa we die kwa na wose ye de okọ because ewu asema ba mu ndie wose ye de okọ no se montomobo me pese me ye me nsamanse nkrata na me de ma me baba yi insana me kwa mako police fo yin so to mo bo ase e ma brantie no e ma wo ye ne nsamanse krata e ma odane de ma ne baba no na papa no call prison no na woni mu se e de na ne ba no e be ko age no afi na abayiwa ni nsi ho mfie mienu abayiwa ni nsi ho mfie miensa onsi ho mfie nan na abayiwa no ba ho na ifri papa na papa no se inti maba bedam se inti kabra behwe me ifri abayiwa na no ka chense hwe me wadwen yo se me do wa me no me pena na me pe wa asem na asem pe no krampu no na ma pretend because me hu se na be ma ne do wankasa na wodo na be ma ne do no se ma pretend ma anya me hu botro bojo bi a wanhwe be hu akire wo se sia wo pre hu ye de wonya me papa wo so hawo ne sei apansi na me dwen sa wo do mi no so hwe ne na odo wo no eno na wanya butre wabono ekunu no ene me pese sa asem we se ye fam aba maame enipa na wo no omonam no modo na so mo pe wa asem maame nka asem bi nchire o se nipa pe wa asem a woni ni nam a wonantie no dakope obetime yiwama na se nipa do wa ewuo mo enkwam o obegina ma abrantie no nam se no wodo papa no enti onya yam hihie bi ede ko ho se ho okọ ye beku no se yenku no onya yam hihie ede ko e abayiwa no enam se onfa ho nti ono kwa de wa na anwene ho bet mamen kan se minchire o ye wonamfuo bi wo ya brabo mu a ebi mu ayom ho pretenders ti sa oba no omo pretend se omo doyen wan hwe ya wonti wani no ombetwa ntrato ne ye wodo wo ne so na wonti wani no na wapam wadofo nyina afiri wo ho na sa wapam wadofo afiri wo ho a ehomom na obekire wo se wo kura no oni do ba akokora mpo ede ma wo iwiase abrabo sa na tie enkrofo bi wo ho na so no omo na hu se omo ni do ma wa ma me twitwa so ntem na sa nkrofo no ada asem beto no ensem a enim nyina omo de beka ho afia yasimu edu time bi also sone na mfofo ne so sone so enye nkrofo bi a omayom ho so omodo wo no ena omodo wo krofo bi ho so yi omo free wa brabom omo ye pretenders e wo wa brabom omo be pewa no asem na omo de apie enkrofo pa omodo ye no normally no yensem kura ye omo ntam fifi mu na san namfo bi omo ba ye ncha omo ta fifi nsemu no ma me hwe yie da asem beto no ho na be hu say yes it is all be ma ware na bia wafa kodonkuya bi wonchen na bayiwa ne de nsafa ne tiri ho na adwen say we me yere kura ntimi nyami o we ya wo ye mi se wona do me hwe ho na ka kire o oni do ba akokora ma wusika no no ope na chen da yare bebo no ho na be hu so do na se wono asema me pese me ka kire o ma me papa anytime bi obi kan sem kire wato bo ase na dwene ho wadamfu we se no wose wadamfu oboa o China won so atwetwon ketere ma owi a odi akoka o twa mo pam sa adamfu papa na firi ho no aba be hye ho watimanya kwan ase wabrabo we wiase wan to boase a nya de abetimedwa aboantatea ehu na komada wiase na mfufa saa natie
Ewiase obi apɛ bakwasia ni na di agro nanso mpɛ so obɛyɛ kwasia muani na hɔ nen ewiase mu ayewoyi enipa mebre hɔ a ɔmo yɛ mpataku a ɔmo ahyɛ nwan ntade de ene yenam wanhwɛ ya ada asɛm bɛto no that day no ɔmbɛ mu ahun say yes enti hwɛnamfo bi yie. Be careful with those pretenders. Oni hwena se nipa bi no wa maame twe ho firi no ho because o abrabɔ mu anyama ofiri mu nso entosini. Se nyame boa wo na se onyankopɔn bie wani na hu se sa brantie we mpem asem abayiwa we mpem asem a twe ho firi no ho maame nka nkyerɛ wo. Rebecca chose wo nyame sumti wan na ka che Yesu Kristo kura du tambia e wona to menem no oje no ho because na ni wuo nya nu ho. No kura na make cho enipa bi wo ho a maame you hu firi o mabrabom because asem keke na o mo pew so obi pew asem a na kire se bibi ene wo hu wo ho na mom odo de eni se we ntia enipa wodo no do mo na no mo nante so hwe na se enipa ne pew asem e asem keke de a ane o su hu kwan abefa so ne nanante na wi asese ne America no obi e bakwase ani na di agro na mom mpɛ so obewo bakwase a o me mfa bibi ntu ye hofo onyankopɔn hyira onye wakoma so ade ma se ne da bia me no hia meka no e ma wura mfi so obehye na obe comment mo ma ba